Kwa Adom TV Badwam na Ocean Afisem nkomo ene yedie bebe yaduro no yanhwe sade apomuden mu nsam no etie Grace Gift Herbal Clinic for age won moja edwa ewo hase ya yedi sa nkomo St Andrew Senior High School yedon wose Kelke toothpaste kidney mini syrup Pure Natural Health 3P garlic mixture won ene aboafo boye hidon ma yedi nkomo yi ebro penifo mu akwaba. Yeah, me. Ya bodwo na bia boko. Me ho dane pa. Me amehwe wa bodwo na mu so ho dene. That's what I meant. Na ma ho denje na ma bodwo. Say me na make kan sa. Ayo. Me na minim die nti America. Ne me nyu achi. No. Yo, any nti Grace Gift. Ayo. And yen sha sem fi be ma ho. Enne ye de bibi bre mo smart. Then one fedro no bia meto. Na ma no gusu amebe. Okay. Yede akomo ba ufia empiedu ho ene se ade na ye de brɛ mo no e wo wo awujaade ho okay e wo chicken ho ya wo de be kika eja mukase na meken so ahunu maku sei maku a ye frɛ ne pepe no ye wo mahodo bibiri ebi bom kurukurankuruwa ebi ye ntiantia ene bi nso aye demsa na de ye kan ye me kontiantia no eno ye frɛ no aheneman satia me twi dini pa no me kontiantia na ebere ko no wonim sɛ sa me koi ekwan a esesenke ye fa so di no no nye sa na ye di no okay oburoni be ka sɛ ya busu no ya busu no kanne bia atwam ye penso enkwada birimu a ye be nyina no na yeninum eyo ye hata abere a wakote na fuo mu no oba de begu awia so hata ema no wo na wo wia wa yama ye no muhumuhu na ayemekosam so hono na nka ibenya pa makonki enoa mo de be wo fufu a mo noa ansa na mo wia mapoto esa de agu nkwam asa noa ababa wa kumako ya kumodro nyina bia ni mo biem so mo hono anka wa ye duane ewia ye nkwan ewia wo be die no na makusam no wasa kakra de agum ana se ya na mo kotonte wodokona makwa mu twie no eno nso so ye watene mo no frefu mu aba na wo noa ye no watwi eni je na odi di dokono eno nso so eye pa na kwa me kasa wi a me kira de bi a obeye no ofie a mo amo prosity mo a ade twa mo a mo gya ntwada okay mo amo ye funu mo hawo ana se broni kan poto kasa me se genida ye we bi na wota no mpankanka wo mo a yase wo mo katita ana se wo hu se gunsu a sebe ohwe ase na emu ye wo ya no wo ye sa ade ya wona ma Grace Gift ye de da ye ba ye de be chanti dokota wa ha menene na de ba efiri se krumu ba chan enora enti ye kasei ye ne na sesenke ote hanso ya na ewo ha na ya fere no hospital wo se obi bo ebia ba ende ehia wo ankasa wonsem esese wo ha ene so tofa ho na mo so metofa ha enti bonyene no ma na mo ntoa no so hu Cello 54 tele 2 cello tele cello 54 tele 2 cello tele edom ni doso nti wo yerenge ho na nkwa afafa cello 246 518 cello tele cello 246 518 cello tele enti enko kwa me ahene ho ye so de ameche woduru sa ti kwa me enso ye mo kwa da biem ye da se ye hwe nyanwa ahodo bi a Grace Gift Herbal Clinic ye yo ye ma wachiefo ne ahwefo nyina ache Grace Gift yare ahodo bebre wo de ba ye behwew na ade ye pese ye kan se when people are desperate amanfo yare ma won kote bia bu mu ase wo pentema pa yarehwe na ye se mframa so di hupa ade nya sa manfo anto won bo yare bi bebo no wanto wo bo na wantie nkyerɛkyerɛ papa na wantu anamo ankwa te sɛ de
wankasa wanom san bo no akwakoda asi wo ho ayi na aye no wo anyansa papa mu anto a na chese wo mu ana anam no ti e ka kira manfo se de yare adokro no wono mu a wo mu nim se wani da so ni pa ba ko pe wabusuem ba se ni pa ne bi stroke agena academy saafo ne ba ya so ye ho a ye modern ahama ne niema a ye cheche no ane de ye aduru etu yare ase ye nyusu abefo niema bia ho titi adu ye na ne de sayare nchi yare bia obi anim se ye nipa sabiu edi nipa anim guase ba ema nipa ye mmere yare bi wo ho nipa bi ne bre so adwuma nyina wo de ko sa yare no ebi ye sa da ebi je ya ye body ebi ye stroke ebi ye ma yare a friend fibroid obi wo ha wa ye surgery upon surgery still no eda so si ne so saafo ne ye ka kire won se wo mra wo fa kan bibi prostate for mema enya prostate enlargement be ma de nka woni monyam baako ene se nka be ma bitimi abo adwuma ebi gina so yi enso no sabi be ma ye mfa akadita nhye mu kura na mo adwuma papa ne ye san de be hyem na che so wuntimi nya hwe kura ti saafo ni nyine chi ya onfa numbers of fare tu dwa no ebi nso egu ye TV ne screen na se na wo no mo mfre na ma memfa ketu abi ntwam wo ba bi a wo fa eka kayen pepe yesa makudwane se wo behwa ye nyini no na ye maame mu yusu yi pa na de a etai boa pa ne se release bibi e friend digestive fluids nti aduane abedi nyina nsa makudwane bi ewo mu a eboa ema aduane no etimi eye adwuma nipadua no mu ntentem pa ema ahode ne ewo nyina etimi ba na esan the enzymes bi ekoye funu no mu eno nso eboa indigestion na maame nka we another yinsu amanfo nim se eku yemkuro enchi no ohwe tete na obi wo ha ye kase onsa oye na duro nyina yo tibi de sa makudwane ntia no ba akopɛ bi na ode atunsu de de mu na ode asane ade eyi sisi mu yaw ene efi bi afri ni padua no enchi ya ade a wose ye he ne so na maame nka we minu aba hwe enie ma atwa ho ahia nyina no ye nim se ekita health benefits but then the way you consume it said ye see e de ye aduane die no etibi di so papa na abone bre unim se kwadu se o blending nom ene se udi ne sa e provide different results enti wonu mo e bia so opese ne so te na wo blend kwadu nom ne ade you are rather adding up na mum udi momu a e de sunsuanso foforo ba enti aduro bi o ha manfo bi nom nom konto no a broni be ka che o se bi o ha sublingual fascia oketremase e bi o ha yese nom e bi o ha yese we enti adukro na ekoni padua num de nanso kwan a be fa so aye no no ena din sunsuanso papa na abone de bro enti ye ka se eniem de etwa ye jare yefuo mu nyina ahia ba se wantie nkyerɛkyerɛ grace gift de meya e bia na wo kwa akɔfa se wo de sa ayi pompo nanso ne bia e kompo de na ade sa so ho enti ne ye ka kyerɛ manfo se ne e wato baha na wanante a onya moa bia ma ne nipadua yare na wo de akyinkyini amanfo na to bellet enso no enti ese ye de brane ne ye meto bellet de tie bia no ye beboa ama so onya found ye offer the numbers no e betudwa ene ye kira kwan be bia grace gift wo ye wonu atwomota petroleum biam ho no ebi frɛ no Kingsby ebi nso kura frɛ no Neighbor Town ye ne family love ntana hena sukuu na hwɛ nimu na sa wo makoyi a ye kan bi wo fia yinum maakonum na fa jende alata jende maakonan uwia asante de na sa wonsa mase twitwani nyina gu bradam fa mako ne ka ho na brada u brada ma ne fia anka etwa de uhia maako aduonu 20 chingum manenkum na sone so fiko nsone no ya fa duku fufuo na fa sone so abra wunya ntete kokura wo na wo ka fra anopeyi na wo ya fa nsuo bo teke kese no eno na fa yam na nya aduro no bo teke ma num fra anopeyi akosi anwumere mako ni jene no mako jene adata jene ana jene asante de no wow na wo yo bia owure ta fi ade pa wa utimi de upie toto ha wo be kwa hwe na wo refi ba bi ade toye wo de ende de ya fa wo som wo de wo ka ho a eno ye fra no irritative mamere mo adwene no mononom katite beyi obi a oba ubu nsa moja no babro so mo kura de makosam no sa makosam no so de anopa sakakra gu kopum na fansuo de ye ne tin nenom ebetwa se makonu kuta batamen ke etwa moja dwuma eyo no nto monya na mononom ye mpesa mo ba ya de ato aye ho
Mama, a dine effect at the Bay Hotel. Inti, Cello 5-4 Tele. Tele 2. Cello. Tele Cello. Anna, Cello 244. Wine 26. Wine 2 Tele. Say Kurum, you Oshim Sukun Quantana so Barcasa Quantempono so. Bebia ye Juma, non son kusi, and you may know tum. De bia so ye di dwuma so ya de ayen sade eno ane sebe achacha kwata eni fra edi mfie dunum embum abro ne fra ne silence ana fe sebe mesremu a brother fu Jimmy ehwe yada say enti yaja ko jo de kwame na yete wonka from Grace Gift Herbal and Laboratory Services enti ene pepe kokono me kokoko tenten no aha let's say what you do fuko now the round bi so aka ho ni je 20 then the what kese no wa shade ma no wano prostate to away moja twantama ebetwa enti ya no so no ode acha yenkwa yenyina no so ne no wonkomodie no yemfansi ha yada St Andrew Senior High School for ase KLK toothpaste twitwu bafra no sia no pane anwumre awofo nso ya yesa bi ma me nemu yese no ho ban Kidi Minister of Pakra Ompeduane, Nedra Uhiano no Piwak Natural Health, 3P Garlic Mr. Drew, Ononumbia unse Ahwadia Bani Peduane movie so immune system no and enya hodin. One mother romani dim komi abro, midin ye fear, amankwa, tamaklo, my hina kwabna sante. It was so.